Papa, deɛ di kan no, yɛda Awurade ase, ɔno na yɛn nkwa kuta no. Na afei nso so, meda atiefoɔ nyinaa ase, na meda ase bio nso wama me ho kwan sɛ nneɛma bi a ɛrekɔ so ɛfa sɛbe me boss Bishop Daniel Binim na arrest ne ne bail ne ho nsɛnsɛm no, menkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ Ghanafoɔ ne wiase no nyinaa. Yo, papa, deɛ kyerɛ ne sɛ ɛyɛ last week Thursday, ɛyɛ naawɔtwe atwam, on the 14th of May, na yɛyɛ awada, ɛna ɛne wɔ fie a, ɛna polisifoɔ efiri CID headquarters, CID headquarters Accra, wɔn baa sɛ wɔn hia no na sɛbi abɔ no kɔ bibi, nti wɔn abɛkyerɛkyerɛ mu. Akɔsɛm ni ne dɔɔso nso so ɔgye to na deɛ na ɛwɔ mu no sɛ saa mmerɛ no ne kwasɛm ni na ne ho mfa no na nsɛm ne ho dede no kakra a ada na wɔn baeɛ no koraa no, na the previous day na ɛyɛ Wednesday no, wakɔ hospital koraa a wɔn admit no kyɛ ase na kyerɛ sɛ ofiri efi aba na ɔnhyɛ da nyɛ fit. Nti no wɔn ɔne wɔn kan sɛ saa da no koraa no, kyerɛ sɛ ɔso otumi kɔ hospital kakra na ɔkɔhwɛ ne mpom sɛbi nipa wo ne ahoɔden deɛ na ɔbɛtumi ayɛ. Na polisifoɔ no nso so ka sɛ te saa adeɛ a ɛneɛ wɔn nyinaa ne no bɛkɔ hospital ɛhɔ. Nti yɛkɔ Dr. Yeboah ɛwɔ East Legon ɛhɔ na wɔn de no baeɛ. Ampa, sɛdeɛ na ɛnyɛ agodie na wɔn baeɛ no so, doctor bɛhwɛɛ no, kyerɛ sɛ de nsuo sisi ne so a, nti polisifoɔ no nsa ampa papa no sɛ de ne ho dodo no, nti nyɛ adeɛ a wɔn ɛbɛyɛ biribi agidigidi. Nti wɔn ka kyerɛ no sɛ ɛdeɛ ne ho ntɔ no, na ne ho tɔ no wie a, wɔn de ɔmmra na nsɛm bi ɛwɔ biara no, wɔn nso so ɔmmra ne yi ne ho ano na ɔgye tum mu. Awurade adaroma, kakra kakra Awurade fa ne doctor so na sɛde ne ho yɛ ne den kakra. Nti yɛne polisifoɔ no kaa sɛ ɛyɛ ɛbenada, ɛbenada a etwa mu, ɛyɛ nnura akyi this week yi ɛna ɔbɛba. Nti ampa, anɔpa bɛyɛ 6:37, ɛyɛ branda this week yɛɛ yi asɛm na meka. Nti obi nim ɔne ne lawyer ɛkɔɛ wabere a na nso meka ho. Nti agya ɔmo kɔhyɛn no, nti ne statement no deɛ ne yɛ ɔtwerɛe na owie no as early as 11, na kyerɛ sɛ wɔwie ne statement nyinaa. Nti na yɛ expect sɛ wo yɛ kɔ police station yɛ kɔhyɛn yie deɛ, the next step a aka ne sɛ sɛbe yɛ grant you bail ne gya wɔn nso so wobɛ fie na nhyehyɛ wo ho biara no, na kyerɛ sɛ wasate etu ho anamo. Kasapa. Nti yɛwie no, afei yɛtwɛn sɛ yɛbɛ grant Bishop bail. Yɛte hɔ te hɔ, commander SIU unit ɔso ɔba, station officer no ne asɔre afa ha, na ɔmo ɛkɔ soro ne aba ne afa ha. Yɛte hɔ te hɔ te hɔ, ɛdeɛ na ɛkɔ so, ɛdeɛ na ɛkɔ so. Nipa ne ho yɛ ɔso mmieba ibi sɛ yɛ ɔso mmieba ibi sɛ yɛ ɔso mmieba ibi sɛ yɛ ɔso mmieba. Nokwasɛm mu ne yɛayɛ ba saa batɛgya ɔso yɛbrɛ ho ase ne yɛhwɛ deɛ ɔmbɛka. Yɛte hɔ te hɔ te hɔ te hɔ te hɔ te hɔ te hɔ. Papa yi, sɛde ne health no mmoa no papa, sɛde aduro kura wɔ so wɔ hɔnom ne ne nneɛma nyinaa wɔkɔ ekuta yɛ ne yɛde kɔ yɛ doctor ma no sɛ ma ɔso ɔnom n'aduro, wɔn n'aduro nso agye gye sɛ sɛde odidi. Yɛte hɔ, papa yi afei ne ho dodo no, ne ho yera no. Na na Asɛm na wa. Na mo busa, mo busa na wɔn nso mo nfa deɛ mmra, na afei na mo busa a wɔn sesɛn? Papa, wobisa sɛ seesei no yɛyɛ deɛ, ɔmo so mu twɛ yɛba abɛhwɛ na yɛma mo bail na moakɔ. Na nipa deɛ ɛne ɔno koraa no, polisifoɔ no ba mpo mi deɛ, ɔmo kɔhwɛ sɛbe baabi a me dan ne me nneɛma biribiara sɛ me yɛ yɛba a menka ho, na wɔn wie ya no ɔbɛma me kwan yɛ na mama no bail straight away a ne nyinaa no yagye ato mu. Thursday ɔmo baayɛ. Afei deɛ, paapa, asɛm a meka, oyi fa ha na ɔpanin yi afa, wobusa a, yɛba yɛba yɛba. Afei deɛ ebi ano sɛ na bɔ 3:34, then we began to sense danger sɛ ah. Na afei deɛ, deɛ na ɛkɔ so paapa, obi anka bi anhyɛ mu o. Yɛbɛhu ara ne sɛ wɔn de afei pickup bi aba abɛsi hɔ, police matwofoɔ yi, sɛdeɛ wɔn kutakuta tuo, yɛafa handcuff. Ɛno nso yɛbɛtam ne boss, yɛde no kɔhyɛ pickup yi mu. Yɛ lawyer koraa ba yɛ, ɔno ɔmo kasa koraa deɛ fi lawyer koraa yɛ fisi lawyer to baabi adɛ yɛ sɛ wɔn wɔ adwene sɛ wɔn nso so yɛ fast akɔ Kaneshie Circuit Court na wɔn akɔgye, yɛfrɛ ne sɛ warrant bi aha, na nka wɔn nso so deɛ akɔgye ne no remand warrant. Nti wɔn koraa deɛ, wɔn de mi to pick-up mu a, wɔn di mirika, ɛna lawyer nso pɛ taxi bi a ɔno nso di mirika gidigidigidigidi sɛ ɔhwɛ ma yɛ client ne client no. Saa mmiri yi no, sɛde 3:34 court dɛn na ɛyɛ adwuma. Nti afei deɛ, yɛtumi kɔduru hɔ, ɛna polisifoɔ ba ɛgya yɛkɔɔ kɔtena ase, ɛne nipa na ayɛfo aba na bambu aba, ɛyɛ gya lawyer nso so. Eti Awurade ada. Mokɔ court bɛn anaasɛ hefa na ɔmbɛfa no na ɔmde bi Yɛkɔ kɔɛ? Yɛkɔ Kaneshie Circuit Court One, ɛyɛ Tuesday no. Sɛ asoma afei de ɔmbɛka ne sɛ ae, wɔn kɔ court na ɛkɔgye court yɛfrɛ no sɛ arrest court warrant. Warrant, yeah. Arrest warrant aha. Nti nti this ne a kyerɛ sɛ magistrate ne ɛwɔ sɛ sɛ judge wɔn bi na kɔ court ebetumi hɔ aha na court ma ne bail na wɔn nso yɛ wɔn firi mu. Nti na ɛma wɔn take back action no. Awurade adaroma, lawyer kasa yaa ma sɛde judge no nso ɛtɔ n'aso, ɛma ɔka sɛ ɛyɛ hwee, wagrant bail no, three sureties justification. Then justification no ne sɛ ɛdae sɛdeɛ ɛwɔ land title certificate anaasɛ wowɔ indenture anaa biribi a ɛte saa, plus a sum of 100,000 titi sika no yɛ 1 billion. Nti these were the conditions a judge no de maa yɛn. Fine, ɛnyɛ problem. Time kɔ, ɛna yɛsa ba police station bio. Nti yɛasɔre no ma no bi quickly ne yɛfrɛ wɔn sɛ wɔn mfa nneɛma no bi mmra. Wɔn de baeɛ, but ne nyinaa no, wɔn de baeɛ na polisifoɔ bɛhwɛ anim, wɔn wei fa ha na wei afa ha. Kyɛ hɔ no, ɛnam so panin na afei deɛ, sɛde na wayɛ mmerɛ, nti na wɔ sɛ yɛsan ahyɛ no ɛde ne ba hospital bi. Ɔtaa mo kɔ efi anɔpa kɔpem enyimire nyina oni di, sɛdeɛ obi a ne ho dodo no a ne ho nfa no a wɔn no nie ne adeade. Nti polisifoɔ no baako mpo, baako mpo na pɛ ɔno ara ne private car, because ɛbaa saa no, kyɛ sɛ menim deɛ na wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ wɔn ama yɛ kaa. Nti baako bi na yɛ n'ahomte no, ɔno apɛ ne private car bi, ɛna yɛde ne ba police hospital. Ɛne wɔn de ne kɔ, yɛfrɛ no sɛ emergency ward, ɛna doctor si kyɛ sɛ a na nyɛ asɛm ketewa sɛ Awurade amba mu ɛna yɛ delay a, abɔne bɛsi, abɔne paa bɛsi. Agya, ne nyinaa no, Awurade adaroma, kakra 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 kakra. Ɛnti ɛyɛ mmerɛ a Wednesday no na wɔn nso yɛ sa kɔ police station deɛ, nneɛma no nyinaa no yɛagada nneɛma no nyinaa. Sɛde ne koraa no yɛbaeɛ no, mebisa a polisi no sɛ yɛbɛtumi atua 100,000 ne cash. Me agya bi administration ka mehwɛ ma me sɔ panin sɛde yɛ nyɛ ayi da kamea mpo metumi akɔpɛ sika 1 billion no sɛ cash. Wɔn nso deɛ ɛnyɛ no saa, na mmom yɛnkɔhwehwɛ sɛde nneɛma no mmra. Ɛne asɔre mpanyinfoɔ bi, wɔn ɔ nipa bɛyɛ four koraa deɛ, wɔn bɛdae documents nyinaa ɛbae. Nti yɛkɔɔ hɔ nnora as early as 6 a.m. ne wɔ police station hɔ, ɛyɛ CID headquarters hɔ. Polisifoɔ yi baa, yɛgya wei fa ha, wei afa ha, wei fa ha, tam wɔn wɔn tɔ wɔn yam, ɛna wɔn bɛgye documents. Wɔn hwɛ mu no, wɔn nso ɔkɛ yɛ. Nti na wɔn bɔ letter bi ato so na wɔn mpanyinfoɔ akɔsensan na ebi akɔ Lands Commission. Yɛte hɔ, te hɔ, te hɔ, te hɔ, te hɔ, abɔ 11, abɔ 12, abɔ 1, abɔ 2, abɔ 3, letter no wɔ yɛ. Afei deɛ, wɔn bɛka kyerɛ sɛ yɛfrɛ no sɛ director of operations na wɔn yɛ meeting, wɔn na ɔso ɔsan ɔnsan. Ah, afei nkɔbisa yɛ sɛ director of CID, ɔno no nso so ɛwɔ sɛ ɔno nso yɛ ho biribi, ɔno nso nyɛ commander SIU, ɔno nso so. Ah, ɛne asɛm na ɛkɔ so. Yɛ te hɔ, te hɔ, te hɔ, te hɔ, te hɔ, te hɔ, te hɔ te around 4, ɛna wɔn de letter no baayɛ. But letter no nso, wɔn bere akyerɛ sɛ gye sɛ yɛkɔ land For yɛfrɛ no sɛ verification. Yɛtuu kae, me ne CID ni baako yɛkɔɔ last. Wɔn apɔn. Ne kyɛ sɛ ɛnura, the whole of ɛnura no, ne kyɛ sɛ yɛasae ahosi no for nothing. Fasuo bi ama so. Enti no, dwen ho, dwen ho, dwen ho, dwen ho, dwen ho, dwen ho, dwen ho no, yɛnhunu what the police is up to. Yɛama nipa no bail, for bail. Nneɛma no a mo kae no, yɛtumi provide ne nyinaa. Why are you people not prepared to, I mean, do the right thing? Ɛ ahomete. Obi adwene ho a ɔnte aseɛ. Ɛna ne mmerɛ no, sɛ wɔn nya ɛyi no a verification from Lands Commission bi a, there's nothing they could do a wɔn de ahyɛ nnɛ sɛ ɛnɛ yɛmmra m'akyi na sɛ yɛnhwɛ. Ɛnɛ mpompa yɛ deɛ ɛbɔ sɛ yɛkɔgye mpa a yɛnim deɛ ebesi. Nti sisi a ɔwɔ he fa? Sisi a no, Bishop nim ɔda so wɔ hospital. Wɔyɛ police hospital a filaa no sɛbi ne ho nya ntɔ no a, sɛbi no ɛnyɛ sɛ ɛyɛ gimmick bi anaa ɛnyɛ sɛ biribi na wɔyɛ sɛ anaa ɔpretend sɛ tí a yɛbɛkyi no, nti ɛho nya ɛmfa no. Nipa woyɛ nipa, wɔbɛyare ba ne nyinaa no, sɛbi nipa bi anconsider ebi a papa ne ho mfa no, eti sɛbi yɛbɛhwɛ wei ayɛ, wei ayɛ nneɛma ntɛm ama ne nya ne freedom. Na kyerɛ sɛ frustrations upon frustrations, frustrations upon frustrations. Ɛno na sɛ me ɛgya bi sɛ Awurade mpo anka makoma a, in fact, nka CID ni no a nka wɔn handle ayi kɛne na sɛ nka me ne no, because me at the point me question no, "Why are you delaying?" I just, "That's not my fault. I have written the letter. I have forwarded it to the director of operations. He is not prepared to sign." What is going on? What are all these frustrations? Yɛte Ghana na sɛbe yɛnhwɛ ma mmara nyɛ adwuma ne nipa bi pɛ sɛ ɔmo gye mmara yi ɛte sɛ ɔmo sɛ nipa, few people bi ɛ nipa bi hyehyɛ kyerɛ a kyerɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛ manipulate nneɛma. Nso obi nim sɛbi o, ɔnyɛ nipa bɔne, sɛbi ɔyɛ n'adwuma, sɛbi ɔyɛ law abiding. Okay, adɛn na wɔ sɛ yɛde no ɛfa saa adeɛ wei mu, this hustling and ɛyɛ gya ahomete? Just sorry to say, me say ɔhene from all walks of ayi kyerɛ sɛ ebi firi Suaduro, Akosombo, Kumase, Nkran, Tɛma ɔ a nnura sɛ wɔn ayɛ ready sɛ wɔn aba bibisigi police headquarters hɔ. Ní àná mi yɛ sɛ ɛyɛ premature. Wɔn nyae because nneɛma ɛkɔ so na ɛyɛ wɔn yɛ a wɔn dwene wɔn nti aseɛ. Adeɛ na court agrant obi bail na requirements, conditions ni nyinaa yɛtumi ameet na mohwɛ nyɛ ne nipa nyɛ ne freedom a, ɛnɛ ɔkyena wei fa ha na ɔyɛ fa ha. Adɛn yɛte Ghana, sɛbe yɛn nyinaa yɛ man, na afei deɛ saa nneɛma wei na ɛkɔ so atetee? Adɛn na sɛbe bisɛ obi nim ɔyɛ foreigner, sɛbe obisɛ obi nim ɔdi ewu, bisɛ obi nim ɛdeɛ na wayɛ? Kasapa. Ɛdeɛ na wayɛ? Ɛti na bɛka kyerɛ polisi ni sɛ, okay, wopa momfa wei nto nkyɛn ma menkɔ fie nkɔfa 1 billion no mmra sisi a na me boss no mo release no. Oh, dabi, ɛho nhia. Then yɛnka se yɛgye sika bi. Ɛne deɛ it's on condition sɛ nipa a ɔbɛ grant bail no ɛna ebi ahwehwɛ ne ehu no a na sɛ sika no nye mbiri hɔ nam. Ah, then why all these frustrations? Mo de titi nipa no ne house ɛyɛ paramount. Nipa no ti apɔ, ɛnyɛ sɛ sɛbe ɛyɛ yi na wɔyɛ ɛyɛ nukuri turo do. Yɛ bɛ yɛde medical report nyina na sɛ yɛ bɛ bie mu. Agyadu. Nua. Menim sɛ wabɔ hɔ abɔ hɔ ara sɛ asɛ frustrations ohun sɛ ɛyɛ deliberate, obi na ahyɛ da ana wɔyɛ saa deɛ no. Ɛnyɛ Ghana yɛn bureaucracies yɛ bi na akye no ɛdɛ na osusu sɛ obi bɛhyɛ da ayɛ saa? Menka sɛ obi na ahyɛ da yɛ saa pɛɛ se, ɛne deɛ menka so, na mmom Kasapa. deɛ mekyerɛ ne sɛ yɛma god court, competent court of jurisdiction agrant obi bail. These are the requirements, justifications wey nyina yɛtumi ameet na hwɛ sɛ mmerɛ anɔpa 6 a.m. ɛna yɛne yɛsɔre fie kɔɔ hɔ. Mo agye biribiara, mo sɛ mo twerɛ letter aka ho na yɛte hɔ, ɛte hɔ, letter no bɛba, ɛbɛba 10, ɛbɛba 11, ɛbɛba 12, ɛbɛba 1, ɛbɛba 2, ɛbɛba 3, 4. Afei ewu deɛ mu a Yɛfrɛ no sɛ director of operations na wɔyɛ meeting, nti wɔnyɛ prepare sɛ ɔbɛsan. Afei director of CID ɛdeɛ ndeɛ gye sɛ ɛkɔ no hɔ for approval. Commander na ɔwɔ SIU ɛhɔ no nso so no, kyerɛ sɛ wɔn nso so ɛnyɛ prepare sɛ nhu deɛ ɛkɔ. Na ne nyinaa mohwehwɛ mu no, na ɛnyɛ nɔkorɛ sɛ saa mpanimfoɔ nyinaa wɔ sɛ ɛkɔɔ mo hɔ anaa? Ani o, na director of yɛfrɛ no sɛ operation no ɔso ɔsan. Ba mehwehwɛ mu a meyɛ meyɛ a metiɛ no sɛ letter no kɔɔyɛ no, wɔn de ato baabi so ɔnyɛ interested sɛ ɔbɛsan letter no. Ne ntwa ntorɔnto no so da. Aso a mi sɛ director of nti investigation. Director of director of hwan? Operation. Ɛna ɔsɛ Director of operation, afei director of CID, ɛna director of commander of SIU, Special Investigation Unit. These are the three key people a asɛm no kuta wɔn mo. Nti ɔmo Ɛna wei ɔmo mom deɛ, wɔɔka si so dua sɛ wɔn hyɛ da si wɔn nsan? Nipa kyɛw sɛ? Mɛ wɔn no, saa nipa yi a wɔbɔ wɔn, nipa mmiɛnsa a wɔabɔ wɔn din, wɔn deɛ, wɔn hyɛ da sɛ wɔn nsan, wɔn hyɛ da nkasa. Kasapa. Ɛne deɛ mi ntumi hu sɛ wɔn ahyɛ da na wɔn nhyɛ da, but deɛ ɛnukura ɛwɔ asɛm no mu no, ɛno nti na ama wei no agyile no, nukura ɛwɔ asɛm no mu no. Ɛne sɛ ntumi ka sɛ wɔn ɛne ahyɛ sɛ da na wɔn nhyɛ da. Ɛne sɛ wɔn gya ato hɔ a wɔn nsan na aka wɔn wɔ around, but sɛ ɔde pen besi so paa so ɔsan deɛ, wɔn nsan. Ɔhene, hello. Kasapa. Agya Dumpatwa, mi tie wadama. Seesei no, ɛyɛ boaboa yɛn ho na anɔpɛ yi no yɛasa akɔ police station hɔ, yɛahwɛ deɛ ebesi. Nti ɔdaroma yɛkɔ a, ebesi biara no nso so no, wode wɔfrɛ me a, I'll update you. Ɛyɛ Ebi mpanyin. So fa no deɛ esi no a ama sɛde nsɛm no abɛdi baabi eduru no. Nti anɔpɛ yi sɛ yɛkɔ yɛsa akɔtoa so. Ma ma te kasa, Nyame nhyira wo. Nti ɛnyɛ nokorɛ sɛ let me set this record straight. Ebinom keka san sɛ bibi so, binom koraa sɛ n'ano paapaa sɛ wɔnyɛ nipa biara ɔntumi ameet bail condition. Bɛsɛ me sɛ me kaka, and I want to reiterate it sɛ me agya bi na administrator 1 billion me me obi da hɔ ankɛn nnura no ɛnɛ nka ne akyi bɛtumi no ɛde ayɛ. But one other thing Ɛde so atɔ ana tua. Nkurɔfoɔ ebusa nso spiritual issues, they nkurɔfoɔ wonder how can this be done to an angel? Mepakyɛ wo sɛ? Na nkurɔfoɔ wonder sɛ how can this be done to an angel of God? Good. Ɔhu sɛ saa na nkurɔfoɔ yi bisa wo wo sɛ yi obi ayi a obi ante aseɛ wɔhu. Ɛnti nyɛ sɛ wantumi ameet ayi no conditions no, ɛno deɛ wɔmeet no nyinaa. Nti na spiritually no, ɔyɛ ho biribi enyi yi? Ɔwɔ ɛno deɛ sɛ wode yɛ physical, nti wode sɛ ɛyɛ physical ayɛ sɛ woyare na womabɔ mpa yɛ ma wo nam sɛ kɔ doctor hɔ kɔgye para. Nti physical side ne deɛ, mɛnyɛ sɛ ɛhɔ no yɛ different from spiritual side. Adaroma, yeah, ɛnti meda aseɛ fɛnsi ha. Oh, na yɛnkɔtoa so n'ani, yɛhwɛ sɛ gya if these people will do the right thing a na me boss wanya bail na because ya meet all the conditions. Nti na mepɛ sɛ yɛtoa so ne yɛhwɛ deɛ Awurade bɛyɛ. Yɛbɛsi bia no, frɛ me a, mɛntwentwɛn me nan ase mɛ update you. Agya Do, Nyame nhyira wo. Ɔpanin a ɛne ne di nkɔmmɔ yi ɛyɛ Reverend Kojo Adu Boahen. Agya Du ɔyɛ general administrator ɛde ma ɛyɛ Reverend Bishop Kojo Daniel Obi Nim. Okay. Angel ka ho. Angel. Question no a na ɛwɔ me tiri mu a na wobisa twa atoɔ maa me no. Sɛ ɔbɔfoɔ ade nti na ɔmo no so Wɛ physical. Ɔhu sɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔbi ɛɛ frustrate system no sɛ ɛbɛyɛ na papa no nya ɔntumi nya ne bail na ɔbɛkɔ so a wɔ apolisifoɔ koko mu a, nipa korɔ nsesa n'adwene sɛ Ghana yɛ system no nso yɛ ɛte sɛ yiara no nso, ɛsiane sɛ menim sɛ yɛsi seesei no ɛba yɛ judicial system no a yɛahyɛ ase yɛkɔ digital ne ade. Ɛno nti yɛama obi bail conditions ne nyinaa no wobɛtumi ameet a, ɛni sɛ yɛtwe ne tententan biara, ɛsiane sɛ ɛnyɛ ade papa, ɛmmoa ma yɛatɛmu adwuma no ɛnkɔ so. Wakɔ court, wanya bail, nti bail conditions no nso watumi ameet a, Dɛn nti na obi abisa sɛ dɛn nti na ɔda so hyɛ hɔ nom? We need to find that out from police. Sometimes nso wɔhu apolisifoɔ mm. eh, eh, intelligence work yɛ adwuma. Mm. Nneɛma no bi wɔ nom a ɛnyɛ ne nyinaa. Me deɛ yɛ ana government system yɛ a mepɛ sɛ megye di paa sɛ obiara a ɔwɔ aban mu a wɔyɛ adeɛ biara no nim nea wɔyɛ. Ɛsiane sɛ nneɛma bebree wɔ hɔ nom a apolisifoɔ yɛ de bɔ yɛn ho ban a mpɛn bebree no intelligence adwuma a Ebia yennim, enti ebia mɛfa no sɛ ebia biribi saa, biribi na ɛkɔ so yɛ a ɛni ɛnyɛ saa deɛ a, obi a wanya bail, wakɔ court, wode no akɔ court, wabɔ no charges a wode abɔ no nyinaa, wabɔ no court ankasa ɛɛ panin a ɔtena adwa mu ahyɛ sɛ yɛma no bail, bail conditions wɔ meet a, dɛn nti na ɛwɔ so ɔkɔ so ɛtena fie? Na maka no sɛ yie no nso no na Deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ ɛno nso ɛba ne sɛ yɛ ɛma nkurɔfoɔ sua adeɛ wɔ mu ne sɛ papa yi yɛse adaa apolisifoɔ kɔkye no koraa no na wakɔda hospital aba o enti ɔyareɛ no wanyusu obi astika o ɔyareɛ no wanyusu wɔyere o Wakɔda hospital sɛ yɛnhwɛ no. Ɔno wɔwɔ akwanya a every week biara ɔhu Yesu. Ɔne Yesu ɛne Gabriel yɛ meeting. Ɛɛ ɔne Nyankopɔn ɛyɛ meeting. Wafiri ɛɛ Reverend afiri Bishop waduru angel a Gabriel koraa no ɔbɔfoɔ Gabriel no sɛ ɔtumi ne ne nya akasakasa wɔ asɔdan mu ɛka ɔsoro kasa. tumi kɔ heaven yadeɛ yɛɛ no no ɔda hospital nti hwɛ mehu picture bi ɔsɔfo obi nim na okura obi yare ne yɛtwa no scan a saa saa krataa ne yɛ yɛ saman foto no sɛ obi yare a mmerɛ mma kwan mma wonyɛ doctor womfa saa adeɛ ne di agorɔ because Yɛtwa saa picture no a, the more a yɛde kyerɛ wia woyi no ara no, wokɔ hospital a, doctor no ɔbɛhwɛ adeɛ no ɔbɛhu ne yie na watumi de akɔmpɛ na wahu wo situation a wowɔ mu no. The more a yɛyi de kyerɛ wia de yɛyɛ saa nneɛma nyinaa no, na adeɛ no ɛresɛe, ɛnyɛ picture a yɛsave ne JPEG na wasave na wode nenam na ɔsɔfo obi nim ekura no. Ɛna ɔde kyɛkekyɛke nkurɔfoɔ a ɛyare da asɔredan mu hɔ nom. Wɔyɛ physician, wɔyɛ doctor. Wote aseɛ? Ba wode wo deɛ akɔ akɔma no, ɛberɛ bɛdu a bɛkɔ hospital koraa no a, adeɛ no mu akɔ akɔ ɛkɔ ɛden no, doctor bɛhwɛ no, na adeɛ no ɛtwaeɛ no, na distorte. Because wode akɔ akɔma obi a ɔnim ho hwee, ɔnsua ho hwee, ɛna ekura no ɔde di dwuma. Ɔyareɛ no, ɔda private hospital ne yɛhwɛ no. Enti ɔkyena wo yare na wo kɔ na yɛ kɔ ma sticker a, gye na fa kɔ. Sɛ adeɛ wei a ɛresie yi, covid mmerɛ yi mu ne nneɛma a ɛsisi nyinaa no, sɛ ama wo lesson bi a, na wo bɛ yare akɔ, na wo bɛkɔ hospital mi atwa wo scan, na ade scan no akɔ ma ɔsɔfoɔ no ekura no, na ɔde agye fans atwa video akɔ to social media de de atwe dɔm, wo nuanom foforɔ aka amoa ba. Wobɛtumi akɔ deɛ ɛkɔ so ama ha wansua adeɛ wɔ mu a wɔyare a ɔda police hospital sɛsi yɛ yi a ɔgya yɛ ahwɛ ɔno ɔtumi kɔ heaven ɔse ɔno ɔtumi kɔ heaven ne nyankopɔn ne yesu ne gabriel yɛ meeting ɔyareɛ no ɔwɔ hospital. Ɔhyia nkurɔfoɔ wɔ wɔn daeɛ mu nyinaa. Nso ɔyareɛ no. Yɛ a ɔnhia ticket, ɔnhia license sɛ ɔde bɛyɛ. Wonim sɛ yɛse ɔsafoɔ Ɔsafoɔ nsa ne ho. Kwaku nyɛ saa aha na yɛde saa contest no bɛhyɛ. Adɛn? Ɔsafoɔ nsa ho ne ho nsɛn. Kwaku asɛm a yɛka no yɛ mmienu. Deɛ ɛdi kan ɛwɔ sɛ. Biribiara wɔ ne mmerɛ. Christ ankasa ankasa. Christ Christ ankasa ankasa. Obi wui ama onyanee no. But time a na ɔwɔ sɛ ɛbaeɛ a ɛwɔ sɛ owu no owui. Kwaku, ɔno no deɛ no sɛ ɔde bɛtoto yɛyɛ deɛ ho a ɛntumi nyɛ yie in a sense sɛ ne deɛ no yɛ adeɛ a ne yɛaka de ato hɔ sɛ saa na na wɔ so ɔde yɛ ama yɛ generation yi a ɛyɛ nnipa yi ɛkwan no mu atumi atene de ama yɛn ama yɛatumi abɔ bra na ɛsɛ no wɔ asase yi so. Wonim whether yɛaka de ato hɔ dada sɛ obi nim yɛbɛkye no Na na ɔbɛda hospital na saa nneɛma no nyinaa bɛba. Wonim sɛ yɛaka de ato hɔ a wonim. Ah hwan na ɛkaeɛ? Ah na No no deɛ Christ tumi deɛ ka no to hwan na me ɛkaeɛ? wo deɛ Hwan na ɛkaeɛ? wo deɛ no deɛ nka ntoɔ ɔno ne deɛ no yɛka toɔ. Sɛ wo deɛ no yɛnka nto hɔ. Sɛ wo a woyare yɛ a wokɔɔyɛ no ne deɛ no yɛka to hɔ ba wo deɛ yɛnka nto hɔ sɛ wobɛyare na wobɛkɔ hospital na yɛahwɛ wo ɔno deɛ ɔyɛ nipa sen obi. Dabi, ɔyɛ nipa te sɛ meɛ nti. Ɛduru hɔ. O yɛatra hɔ koraa. Saa. Ah, yɛatra hɔ na nipa dasani a wote sɛ me wodware kɔda ba ɛyɛ wo ho sɛ asɛ wo deɛ kyɛ sɛ na wanya dɔm wɔ nipa. And sometimes nkurɔfoɔ a ɔmo akɔ school, you see, ɔbɛfrɛ ne ho doctor without PhD. Nkurɔfoɔ brɛ ɔmo brɛ twerɛ wɔ nyinaa no, wɔn twerɛ bi, ɔno de ato ne ho. Na obi a wakɔ school wabrɛ with all your degree, with all your way, na wakɔ no, oh, na obi aka akyerɛ sɛ wakɔ Nyankopɔn hɔ aba. Every week biara no ɔyɛ ɔne Nyankopɔn yɛ meeting. Ɔpɛ visa, he goes to the embassy, he writes to the embassy, na wa go through the same process ne ama no visa. Wo deɛ, eduru so a wɔsɛ bra bɛgye sticker. Wonim ne mokafere, wonim ayatafere. Ɔno na ɛka yɛ. Woni o o colleague ni Gabriel. Mi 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 Nyame nim. Asoma wo ne Gabriel pɛn. Nyame asoma wo ne Gabriel pɛn. Kwaku, yɛ edu baabi a. Gabriel was snitch wo pɛn. Oh. Do you have an experience where Gabriel aset you up Kwaku, Kwaku, pɛn? ɛyɛ agorɔ. Heaven. Kristo Woka na heaven. yɛdi n'akyi no, ɔno no Woka heaven wokenkan kasa. Bible no a, na wɔnyɛ nipa te sɛ yɛn no, na mmom sɛnea ɛbɛyɛ a deɛ ne yɛaka no bɛtumi awie pɛyɛ na watumi abɔ yɛn wɔ yɛn bɔne na ɔbɛgye afiri mu nti no, ɛna ɔba asase yi so ɛbɛda ne ho adi bɛyɛ sɛ nipa ɔte sɛ yɛn no. Nti Kwaku, ntumi mfa wo nipa a ɔno nabɔ aba bɛtena asase yi so no ɛmɛka sɛ wo nso yɛka ho asɛm to wo nti ɛwɔ sɛ ebi ɛwɔ sɛ nka ɛba mu saa. Ɛna ɛkeka de kɔ. Kwaku, eduru baabi a nobody is disrespecting Nyame adwuma. Daabi da, yɛwɔ nipa te sɛ yɛn nom atwɛdeɛ mbɔ Nyankopɔn afrɛ wɔn sɛ ɔntoa ne nhyehyɛdeɛ a ɔno bɛfiri aseɛ na wɔkɔ no so na atumi aboa yɛn daa kaakaa yɛn na atumi atwe Nti yɛn nyɛ atena hɔ. Nyame But it should adwuma not be per se. funny. Ah, nyɛ nyɛ bi de per se. Na mo kasa tia na mmom Dabi, dabi, kwan a binom nipa bi ɛfa ɛfa so. so ayɛ Nyame adwuma. Yes, Ɛna and it's an mo gyina deɛ interesting bɛn way so. Mo gyina deɛ bɛn so na aka sadeɛ tia deɛ nipa yi ɛyɛ yi? Kwakwa, du baabi a binom attitude. Mo de twerɛ twerɛ no, mo gyina twerɛ Ewiase twerɛsɛm no touch so. not my anointed. Dabi, nyɛ me nuru hɔ, me nkan no because me hu sɛ watouch anointed bia. Ana deɛ me hunu ni sɛ you are criticizing ɛyɛ a particular person na criticizing no. Obi nim ɛne kwan yɛ ɔfa so yɛ ne Nyame adwuma anaa Nyame dwuma, because wa generalizing o sɛ na obi a wakɔ school na wayɛ sɛ na watam adeɛ na ɔde kɔ na ɔsɛ ɔsɔfoɔ and all that ne saa nneɛma nneɛma nyinaa. What I'm asking is sɛ, are you saying that there is no miracle, you don't believe in miracles and I say bibi ɛte saa? Is that what you're saying, ɔkwarefo? Ɔsɛ miracle ni ɔsɛ miracle wɔ hɔ. Aburo madwene ne me nte aseɛ so, ɛmfa ho ne school a makɔ, fa ho ne baabi a makɔ akoduro, deɛ mahyia no ne deɛ menhyia no aburo me so na me se Na wakɔ gyina sɔfoɔ na wakɔ gyina wakɔ gyina ɔma me soro nyansa. Wakɔ gyina obi nim anim. Ɔkwarefo, wokasa tia. Na wakɔ gyina obi nim anim na ɔka kyerɛ sɛ every week ɔne Yesu ɛyɛ meeting na wɔntumi amprocess ɛhu sɛ ntorɔ na ɔtwa kyerɛ wo a, na kyerɛ sɛ mehu sɛdeɛ mɛ describe wo. Na wo Ɔtwa ntorɔ. Every morning wo ne Nyame nye meeting? Me ne Nyame nye meeting. Every morning wo nka bibi nkyerɛ Nyame ansa na Meka waba? biribi kyerɛ Nyame. Nti wo ne ne nya meeting? Me ne Nyame yɛ meeting. Na ti obi nim ne deɛ obi nim deɛ Menkɔ ɔne menkɔ heaven, yɛma me assignment ma me ne Gabriel ɔnkyɛ. Ah, wo ntumi nya saa opportunity ni nti no eni kwa sɛ obi anya saa. Ɔboa, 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 ah, ɔboa, ɔboa. Ɔyare ɛnyɛ na wakɔ hospital yi sɛ ɔyare yie yi wankɔ hospital anaa time so sɛ ɔkɔ Spain, Spain no ɔtae kɔ paa, time so ɔkɔ Spain no wankɔ ankɔgye visa. Ɛna yɛwɔ hɔnom a na nka obi nim nie na waduru hɔnom hɛ ɔnsubject ne ho to aborɔfo ɛma ɔmo nya kɔfo ebra, kɔfo ebra, kɔfo ebra, ɛma aborɔfo ntena se ɛndetermine sɛ sɛ nyɛ sunsun mu asɛm. Ɛno na wasɔre ba no a waba hɔ nom a ɔpɛ visa akɔ no a, wonka nkyerɛ ne sɛ ɔntoto ne nneɛma yie na ɔnget right document no. Wasɔre ba no deɛ no deɛ ɛyɛ sunsun mu asɛm. Ɔyɛ bi wɔ hɔ a na obi wɔ hɔ a ɔsɛ ɔde ne Ɔka ne- passport no kɔ a yɛbie mu a na na ɔbaa ɛbɛrima photo. Hwɛ, wɔn sɛ saa asɛm no nkurɔfoɔ aka paa. Wɔn ho bi da wobɛtete ɛwɔ asɔɔdan mu, asɔɔdan mu, asɔɔdan mu, asɔɔdan mu bie phone lines na ka kyerɛ mi sɛ obi ɛnyɛ ɛmɛgyina wɔn ka sɛ ɔno wɔtu kwan no. Oduru hɔ yɛhwɛɛyɛ na ne picture no ɛwɔ mu no yɛ bɛrima. Asɔfo no aka ato yɛ tim sɛ ɛnokorɛ, nanso menhyia bi da. Yɛ a yɛwɔ studio yɛ so obi wɔ hanom a wɔnim obi a wɔretu kwan a oduru embassy, oduru hɔ yɛhwɛ ne picture no na ɛsɛ yɛ ɔbaa picture. Obi a onim bi no, obi a ɔwɔ fie bi yɛ misa ne ho sɛ wahu bi da. Asɔfoɔ no aka ato yɛ tim sɛ ɛyɛ nokorɛ ama obi a ɔwɔ Ghana ha bi ya no akɔyɛ te sɛ match na ɛne India bɔɔyɛ no a ɛnsi da no. Asɔfoɔ no atwa saa ntorɔ no ato yɛ tim. Indiafoɔ keeper no ɛyɛ gyata no. Ghana ni bi anim saa story. Na bɔɔl no adane ɛyɛ ɛyɛ dasɛn no. Ghana ni bi anim saa story no nanso. Yɛni photos a yɛde. Obiara ni hɔ nom a ɔwɔ evidence to prove. Asɔfoɔ no saa na wɔn aka akyerɛ yɛn sɛ ɛɛ ɛna wokɔduru hɔ nom a ɛbɛkɔ akɔyɛ wo maame picture wo hwan hwan time bi asɔ yɛ wo maame ne wo busuani bi a sɛbi odware wo nkwadaa berɛ mu. Wohu bi da nti esi. Hwɛ wohu sɛ yɛabɔ bɔɔl paa wobɔ bɔɔl no adeɛ wobɛhu ane sɛ field no ɛyi yɛfrɛ no sɛn. Bɔɔl no kɔ na adane adane gyata na adane. Na wo ba na ɔsɔ sɔre. Dade sɛn na Indiafoɔ no hyɛ yɛn aa. Wɔn nso wɔn hyɛ yɛn 101. Na ɛdɛn na yɛhyɛ one. Yɛ yɛ hyɛ one na wɔn hyɛ 100. Obi anim saa story wei nso saa na ɔsɔfoɔ no de ayɛ yɛn. Anyway, Ibrahim Alhassan ɛyɛ yɛ pɛ ose. Me se um, I'm not against nyamedwuma ɛna I'm not against nsɛnkyerɛnne a ɛwɔ nyamedwuma mu a Nyame aka n'asɛm a ɛtumi ba mu wɔ kwabrane bi abrabɔ mu. Bɛkwaku, me haw yɛ ɛkwan a nipa no a ɔse wɔno ɔyɛ Kristo akyidini a kwan a ɔfa so yɛ ne nneɛma wɔ ne kasayɛ mu. Sideɛ ɛhɔ na ya mewɔ ha wei sane sɛ saa nyɛ hwee no yɛwɔ nyamedwuma no a wɔyɛ nyɛ ɔno nko ara na ɛyɛ okwaku nyɛ ɔno nko ara na ɛyɛ a ɔno yɛ nipa ne nipadua no te sɛ yɛnom a o yɛwɔ afoforɔ bi a wɔn nso yɛ nyamedwuma no bi a yɛwɔ mmaa ɛna ɛwɔ mmarima wode toto ho nkasayɛ mu sideɛ ne posture esi teɛ. Nneɛma ahodoɔ bi a ɔyɛ na sɛbi sɛbi yɛn nyinaa yɛte ase Nyame ma yɛadwene na atena ase adidi so na ahu sɛ ah nneɛma bu a sɛ wotumi gye di wɔ saa asɔfoɔ no bi afa mu a. Yɛmfa deductions na yɛde kyerɛ mu o. Nea yɛde deɛn na ɛkyerɛ mu? Honhom mu asɛm, yɛwɔ sɛ Honhom mu asɛm, Kwaku nyɛ ɔno nko ara na ɛtumi kɔ honhom mu, that is who she was self. It is not about ahoɔyaa but ɛbɛyɛ me ya sɛ Nyame bɛdi me ho yaw. No, deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ mɛtumi ama sɛbi Obi te sɛ obi nim betumi de n'adwene, wahu, obetumi de n'adwene adɛɛdɛɛ me ama magye nneɛma bi a anka enni sɛ megye di, anka me ara metumi atena ase ne Nyame adi ho nkɔmmɔ, na anka Nyame ayɛ saa Obi nsɛnkyerɛnne anya no ama wo me. ho adagyeɛ atwɛn Nyame anim, Oh, Kwaku, we should not, ahunu wo ho Kwaku, ma, nneɛma, Kwaku, ma yɛ yɛ, a ɔka kyerɛ wo Kwaku, no, ɛma yɛmma nnipa wofa binom no nsɛe sɛ wɔn obi te adagyeɛ. sɛ obi. Nkurɔfoɔ a ɛretie yɛn anɔpa yi no should be able to know, nkanka ne me nuanom mmaa no a they change pastors from one to the other, Ɛnɛ deɛ ɔmo kora na dwane kɔ hwehwɛ prophet ne ade. I'm not against sɛ wokɔ sɔfo baako anaasɛ mmienu hɔ but you should be able to Ɛyɛ sit mmiɛnsa ɛwɔ wo deɛ to you are so. against. Nyɛ saa, mese me I'm not against sɛ wo move from one pastor to the other but deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ ɔbɛma Nyame adi wo ho yaw sɛ wontimi ntena wo to so na wo nso wo ne Onyame nni wo nkɔmmɔ. Kwaku yɛwɔ situation bi a ɛbɛboro wo so a you need to speak to a man of God but that is exceptional but wo ne nipa no rekasa na wohwɛ n'anim a Kwaku you should be Nti able who to know tells sɛ who tells nipa wei who ɔɔ tells disappoint wo. Wɔn na wɔn na determine situation a yɛde kɔ Nyame hɔ ɛne deɛ nfa nkɔ Nyame hɔ no. Deɛ wo I've de not bɛkɔ said Nyame Nyame hɔ. hɔ no anaa wode bɛkɔ ɔsɔfo hɔ. Deɛ wo de bɛkɔ ɔsɔfo hɔ wobɛfeel sɛ akyere wo so a wode bɛkɔ ɔsɔfo hɔ no. Me ebi a me mɛtumi ahandle. And that's why I'm saying Ɛnna sɛ deɛ wo deɛ and me that's mede why I'm bɛkɔ saying sɛ ɔsɔfo yɛakɔ akɔyɛ hɔ nipa yi no ebi deɛ. a wo nso wobɛtumi ahandle. Nti hwan na nka ne yɔnko deɛ sɛ me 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 deɛ no wei bɛtumi de akɔ dɔ wei wobɛtumi de akɔ ɔsɔfo hɔ wei wontumi nfa nkɔ ɔsɔfo hɔ. Nti na Why meka are sɛ we me generalizing it? meka sɛ yɛkɔyɛ nipa yi deɛ yɛbɛwɔ situation one way or the other you would like to speak to a man of God I'm not against that na mmom sɛ wo ne nipa no redi nkɔmmɔ a mese you should be able to know sɛ me haw a menam yi a mebɛkyerɛkyerɛ mu de kyerɛ asomasi sɛ wɔmmoa me na ebia Nyame mfa ne mu mmoa me wɔ situation bi ho no nipa no nkasayɛ nneɛma a ɔbɛkyerɛ wo sɛ yɔ no you should be able to know sɛ Kwaku no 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 adeɛ wei de even if I Na do it menim Nyame deɛ bɛdi me a ho anka yaw. mekɔyɛ dɛn.